Nansumingua. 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 The best. Hey. I want to hear you shout to Jesus. Hallelujah. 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 Sawuni nyaminama. Oh. Bless in the name of the living God. His name is Jesus Christ. The Dinians of Radio Sonias are simple for no. Nansu yengu. Okuyenda nansu yengu. Oshane Gina. Kwame Yeboah. Sempo nyamia nyimia. Menkutuma nimgwasia. Menkutuma wuchira. Isani oba no yo. Bro kwajo. Bro Kwame. Bro kwasi. Oshane Gina. Tuma mia. Sempo nyamia nyimia. Menkutuma nimgwasia. Menkutuma wuchira. Isani oba no yo. Mingu. Willie and Mike, or see what queer the beer. At your bank crowd, never to me. Onyamidoi, Amania, Kadanda, me come one just as a radiluna nam. A radia kahuntam, and yet a big Jesus Christ Chinida. Dear Yabonu Timothy Chaye, you were Peja and Gideon, you were 2 and Shillam. They were tired no yam. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the living God. And your manager said, was saying, say, young for Asafo Radifie. Nadia Bawuna, which are The best in the east. Okay. I feel really calamity. I mean, Nama, Adina, Nebery, Hey, Misura Banibi, Yamin to my vine, Okumi, da, Naso, Mingu, hey, Mr. Living God, Yasumia, what you say, and yet the Abba would never witchna, and Quapim said, your Radia Cafe on the Babamuno. I came to tell you this morning, Sawunia Gradina go power pam. A pam craft one yame, one no about how, one way the massy, one crew, so one create, no one we any massia, on Yami Fanchase. Okansuwa Nepemo, Enti Yamia Nimia, Menkutuma, Aya Shadrach, Mizak, any Abednego, a Sam and a William Mike at the board, you mean. A Koba say was sending penny now to bar Bosomano. Nancy Shadrach, Mizak, and Abednego. I got one here. Say a young coupon boss so near say. Dear 2 million one in some. Dear we are singing a shan in sa. Say, well, no some young kutunya me being can one. Young kutu yamin in net. Na young kutu yamin in china. Sha, when you bought him pass over Barbara boy tenny. When you bought him pass open punto. When you bought him pass say, Upa dear sene fatano. Or how near maniani baba. Or tiny baba. You bet choose to you bet do one you bet do what them. Hallelujah. But I came to tell you, say Shadrach, Mizak, Abednego, or catch the one in say, young kutu one in net, the young kutu ni china, na sampo young coupon ye somno. So one ye me fufu bin count. So what pound when chamber riase, now say one some bosom, one some boa, one ya dear emphata with a deno. Some power and you are, and nanny watching Koviasi. I came to tell you this morning,
me babe catch we na no pay say onyankopon ya apam kurafo na apam bi a wone wo no abebem eye bre se Shadrach ni Abednego wamu bomodi gina won nan so esi ni pi aka kire won hin say won hie yankoto no tom na okire so kan ho ezan say yentimi nkwati awurade nyankopon ankoto honi amani nsie yi. Praise the Lord. Me show nkran ena no pay say what bo trimpo say owumo amaniemo when your blood be face no there are good news awaiting you and sempa adawo twen and onyam adawo twen na de obeni say empow awurade achi empow nyankopon achi ene and empow nyankopon achi wachena fa ho to awurade so na enipa bebo chanku obetwo so agyan huhumu ani so awurade say men kan kire obi ena no pay say ono awurade ono wo ho ko pim ewiase we na wieye obi dia ya amane obi dia ya ware obi dia ya yade obi dia ya ohia obi dia ya ka obi dia ya adwendwen hey wo how bia ni wa bura awurade so amane bia ni ho a abura awurade so mi nyi bia nanso mani fi ye mi hu obi a watime akwa amane a aburu Job amane no so da e wo Ghana ha ani ewiase. But onyankopon o said Job anem emani buso onyame be hyewanem yade aka ato fom no awurade be hyewanem onyame be pagya obabi onyame be hyiraw onyame be tonsam onyame be saw yade wodi office epon nyina mu atoto enti esum kabisi na aduru enya nokore ehan bi da wani mu twen obuafo ne awurade na boafo mapa ani sasu wiase nyina so ochesu nyame a ochema ne so aboa tetea so eposo abranti a wokasa mapo mframa eta edin obrempon kantin kakaka ku a wobo modin fa wiase nyina si na batiri so no kwa asandua no so ko wuji me ne wonkwa no na henie ne ntwamu da ani tumi na no nyo edin Yesu Kristo anopei so be fa awurade na wagina dia. I came to tell you God is not done with you. Onyame woni unwie ekwan bebre da wanim na ebesi wiye. Amen. Asidanka radio pop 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 okumedana sumimu okumedana sumimu ushanejina ukansu wanabamo semponya myenjimia menkotuma uchira fisedi opa no yo nansumingu okumida nansumingu oshane jina Medindo Odi Ahenkan Kwame Yeboah, Ghana's international killer abobonua. I am the original opposing man Togbe Afede Junior. Nana Awofedua achenkwana na minu premu. Bifrachima boabo. No Ahenkan 93.3 FM so ena no pesabri abono nkono. Apa usimensia. Ena ye wo church tour. Ye bo mpempa konsori mu. Bibi bo si bronya. Bibi bo si bode. Kwe bede, kwe wefe, kwe mu bede, kenkenka. Your cell phone and shisha afa when we say nyina. Na umpe osumu na posum baby. Osuma wo ye boni anya mitimiri chawo.
osuma odima fo teenager nsani faso no odima me ne umienu Bible say nipa nyina ya bone ama onyankopon ne onyama boyen intima me nyongo anu abadwaman o minu aba nyongo anu abadwaman o yenya abadwaman ne bimka jo praying enyongo anu abakro no enyongo anu adi ewu enyongo anu se bimpredo se wo kwankwansa me ka mo ate ase se enipa nyina ya bone ama onyankopon ne onyama bo nanso onyame doba Yesu Kristo maji obehwegu Calvary so nti ama me ne oyaya abode foforo ye nyoma dada ni nyina twam si ebenya gugudo ni amuvu ye free bone ho a ye betwe ho afri adwaman ho a ye betwe ho afri sabin predua sankron ho a ensekuro pasamin kuminya eni berebre otai eni de event said dem baye anyen ho onyame adoye da so ho ma me ne ho. Reporting for duty with my great team here, DJ Fish, the DJ on duty. Kwame Asante, my social media administrator, and the host of Ububa, Yansia Tibo. And not Ombungwas Yabofia. I would have been young over. Well played DJ, well played DJ, well played DJ. Big out to you, DJ. What a song. Let's go, my brother. Radio Nyo, Radio Papa Pa. Radio Nyo, Radio Papa Pa. Bravo, Kwame. Kwame Asante. Hey, I'm in Babua. Machimadia, yes. Obiaji me prot, Machimadia. Obi, was what you are doing. Machimadia. And you do, and Quantum, the bagger saw your man to us up, the bagger saw more the Omunyamobo. Mia won Yesu Christo dim he, sa woni o tamfo ko anfu ani kan ne nkoko. Ankwaduro so ne nkoko. Kwa ukoto dwanim ka che Awurade se, me yemfu tuma ne nsoroma de, na nsoma sebe busa, me ni Awurade bekasa. Me ni Awurade benante. O haw ni o tai ni amane a eba me so yi. Yesu Christo dim, me di oja tom. We are more than lions, for we were created in the image of the living God. Into a change, sisi kwabrafo. Ye change jata. Onyankopon di ojabia wura ye mu. Onyankopon di ani onyambia toya so. Onyankopon di akukuduro bia hye mu. Never give up. Never give up. Empowered. Sanatio. Masa adishia na mfom na mkwati ponkoso. Why do you have to allow this to happen in the nation called Ghana? Adentina wo ye odishie. Na sabim producer. Wona mfom. Na akwa muju drumbulus. Thank you to mama. And the general day. Bofo na be fa na bofo. Odi Ahenkan. Sana say akwa ye bofo obinim. But see I tafrim. Wonderful bofo. Yeah, the way we are Mamalia. Yes, the way we are Medea. Hey, any park and anwa to me a dinesika gananka. O Christo ni adisun and a di na maniano. O Christo ni adimra and a di na maniano. O Christo ni Swasia Beckas and a near day. O Christo ni Swaso Beckas and Niswashi. It is the reason why any pebi afa unumu. Minua bema anope me can be a choices and come back into no. Now what kwokode akode onyame dia domo ho a. You deserve to live better before you die. I was so with me there was a season so na be wan Bible enye na sesem osi onyankopon bo nipa te se ne seso. This is after church on Peace FM and morning church Ahenkan church on Ahenkan. Inti wotu an unya kwakwahwe akwa unya moto ohu sabe unya buburo bi o unya ade ana unya ofu yi
Onyankopon se wanwi nipa te sane seso abofo kura na sabe were messages of God no. They were not created in the image of God. Wo nipa da sane a wotemi ni ewura a wotia mi krati a wotia mi abrewa na basiriwa a wotia mi onyame se onwe sane seso. So person ko na na dodan ko akufo ado abesi nipa so. So person ko hu eye chebi hina anabu akwa hina ubesi nipa so. Impomi Odi Ahenkan Kwame Yeboah mi nyo obi e. So person obe hu mi a ubesi nipa so. Na so onyame am a very great privilege. Onyame am akwanya kese se me Odi Ahenkan mi pese mi hu awurade a I only need to go on my knees. Me here say me come in quote dwanim na masu afra awurade say me shame dem obaje me so me sha dwai obaje me so say mo Ahenkan obaje me so tima me ade na wusu nwa awurade so ade na wufu asem ntu awurade anim obaje wo so wanije amanyaya misi anije amanyayo awuto amanyaya kwame yenyama amanyai de wasi wanwon kwan eja ntoni mu de wasi wanu onyam kwan eja ntoni mu de opeso obre wase eja ntoni mu de ompa wiye eja ntoni mu awode a wachecha no eja ntoni mu de ompesa wo be fefe no ayo brempon eja ntoni mu adadan ko bompa e Bit me cast a bush and ye wonipa ye nisika. Meme no ya adwene. Ye bia na wabushia mu no. Me juja trum. Amen. My DJ is just on point and the DJ need fire. The DJ is in the toes of the presenter. Yes, what to manamwechi abo abubrofo. Sadia me kono sa na DJ no so de nyomo me tata. Sadia utibia. Anyu wesi a mebie telephone na musoma bam mu bam wepe manya executive to the Achima Babu Royal Association awa fidua mu ha ena a church tour ye kon sorry o krom hanyina de entiman ko bi anya hwe akwa 3 man contractor ko fona jabo yeso baboa amanga adwan adwan be your dish yo sombu wo minyankupeni tene minyankupodo nipa tinabani se subane ni zazuo onite mi sombu wo minyankupeni meja minyankupodo nipa aboya ni subane ni zazuo onite mi sombu wo minyankupeni yeja minyankupodo nipa aboya se ni subane ni zazuo onyame na boya about me, hey, about ba, yamin about me, about ba. In front of Florence Obinim, Niku no aye above a fan I hit a film no. Niku no anya correct, but I didn't do a correct pa. One with him guys a man from draws from us on them. Yamin friend, on one friend. Obo Babru be a bit new was OBJ draws. Hey, Babru in there, yes, you got a moon from draws from us on them. I pray that damn Still the best in the East. Okay. Hey! Onyame. Hey! Radisi. Everybody jina ukasa. Bibi enye yo. Yamini mizaba sombia na yabasa. Adai. Aha. Onyame na dai. Papa. Yeah, onyame dia. Mama. Iwa na ubehu. Men sama me ka nyina na uradi atonwum no. Sa wo hwehwe uradi a ubehu no.
na ubom nso a obebio ewurade mie enhyira poma no pay ewurade nton kwanem wa wo de yare kwadanda mesra adomura se onfiri osuru musuru na onye onfiri wa manne ne wo haw mu ewurade enti nanim nkyerɛ wo na wotwe aye bewura mu Kristo ni mogye so Calvary na bi ponanti miansom na sase wo so ye no enwo so na empetew na emawiase nyina nte ho pampan se ewurade na ahyira wo ensiw ye na wotwe onyame ma mo so nye denche watamfo ewurade ni wanim accident wawuo amane kwadanda bia a haw no migina Yesu Kristo dinim enya mi Odi Ahenkan dim nemom asafu ewurade dim mi twem wo Jesus dim amen. I'm going to pick calls from this time to 9:25. Then 9:30, I'll have an interview with the executive of Achim Abu Abu Royals Association, led by the group chairman, Chairman Kwadrada Akwa. And here with the group treasurer, Nicholas Odro. Bra Nico. Ono ne papa u. I balance diet. Chairman so ne papa u. And I'm swimming my meal. In the die, man, I'm fan die. Ubetima ba homano 0201 944485. Ahenkan Church 0554. Na zaman for the zo music good line actually there. 0554 820910. Ahenkan Church with your presenter Odi Ahenkan Kwame Yeboah. Hello, me mu ache mu akwaba. Ahenkan 93.3. First August of Ray. Achimo down Ota de Shewdin the same. Honorable Anope, it's your adventure. Anope, dear, Odi. You see, I say what you are sorry, near baby. It says the Ahenkan Kwame Kwa. Once over near Odi to us no crowd, a bro, a green India here. Into Anope, dear, I mean, Shroud. I mean, per se, who cost you or soft. It says who preaching near who motivation near the hour about that a Kenyan bar. Amen. She say the arrangement me in kwa sorry. Kafra. Nanso no oba radio so a na chese makwa sorry. Woni odi from cancer. Oba pe na yese makoma sorry awi. Ndi Awurade nka mo. Amen. Oma wani so ade hu no enkonkan. That's right. On show thing. Say Friday me no appointment. Friday be on. Yeah. Yo. Thank you. Yeah, me na tambe. Ba no pa 9 now I have no problem. Mate. Thank you. Mate. Thank you. Hello, me mo achi mo akwaba. Odi shebe first o ka so free. Oh, okay, bravo. Yeah, brako yeti wa no pay. Odi na nisha. I play my elite, but let me as we 2 years on my sorry. And I'm so bad after. Mushemu na jumadi ya mu de na beboa na abo so fa ni to ma pa Brako na ugwa so le ben. Oh, Methodist yo. Anti kacha Methodist so for say you free here ba ho. Automatic yo. But kacha da kwa say you so ni ja no nto kakra o ma kakra le papa ni so. Mizo su di uja Mr. Da kwa ho. Yeah, oya we. Nti o me ndwe ho kakra ma ho. You know, yes, because I don't know what kind of. Madasi, more than Yangaza. Also, bet my Baumano to 0201944485 and a 0554 820910. Memoir Kwaba Mwache, your first Elka friend. Major so, Odio. You're quite cool, Patcha Frozen. DJ Abeya Chembisiake. Abeyanko. Rana, Yamisha, why? But you 50 pieces from one, I was a bit be regular. Let you come in 2 pieces from you. Yet I was it. I have to find an enemy. Amen. Now, Yamisha, anyway, do my phone now. It was a bit. That they say, dear. That's a Wunyaba or station what they are living cover. Yeah, meet you up from Tama. That is a young one. We are my phone of baby with you know.
Yes. And then you come with your special. I want to work when you are not where you are. Maybe it was 1 hand now. I walk when Jesus, I want just some mind. Will be okay, Yakoko. Hello, me watching. What is your first and I got a friend? Opening guest here, Bacho 2 p.m. new, make us free Asante Mampo. Now, so we say through Facebook Live. Let us send the comment for Ahenkan for. Yeah, that's a pa 2 p.m. Yamisha, Mr. Aton can so peace of pa. Oh, baby, I say, Mate. Yanko Ponzo, original papa. Now, my minister, Tridian Pon, Yanko Pon, the mount. Like I said, I am not a corner, let's say I will see Casa, Anna McCranny, Mitiwa, Anna McCranny, Japan, Tinyame Winslow. No, okay, so mammy. Oh, yes, we do. Amen. Amen. 2 p.m. was Santiman Point, Ashanti region. Through Facebook, Ahenkan FM is connecting Achima Babu to the whole world. Allah Akbar. Atabir, Allah Akbar. 0201 944485. 2 minutes more to go for the interview. Hello, me Achima Akbar. First, I got a friend. Lawyer, what else was that? Nene na azabe kwa to na hai. Nyame wo hobi. Anopa menti adwentire. Aden. Nyame wo. Kafra. Mate. Menya o message ni to betimenka. Why? Bo. Lawyer support amako to Royals ben bosumini. Yeni bi de free baby ababeka no wakadem ama wontimi mpie. Israel de nyankopon se onsa na yare man. Amen. Tim ye ikodi akiri kwa se ye de ba he na ay. Hello, me mwaji mwakwaba. Yeah, me there. Yeah, travel achimu wanchi. Agrai. Anna kame ba ye na mentia po kame ba be diagro. Nenwa de ye no so da meji boss o. Anna so onkwala no ba andi be ya so mi ko hwe eso mo ko fie. Ba so mo ba na enso no to ni nyina gane. Ako fie. Enyo mu nyina na ba abo ebi aka o. Isia ya hwe bi kwa ye hu DJ na se ye hu ba bi o. Na so de. Wanji ade on. You. I don't need to say about my flow. Hey, yeah, sorry. Yeah, sorry. Oh, but sorry. Then I drove in say, I ain't getting from London a bar when you equally saying, oh, yes, and that's in no buckets and I catch you on Sona. Your baboon of your kuno. Hello, me watching. Nice call. Hello. Me macho. If you have a call there. I don't know if I want to. No break in here. MP3. Yanko. I come from home. Eh, Mabuna go. Oh, you, and I come from. Yamini Abua for no name the audio gromo. I saw my. And the person that wanted you are in now. Medase, Kacha Maudi Samichano. Chama Trazi, as mother father was one. Sa, Chama, and you about you about 15 minutes and walk home. Sanatia. Wempo ye mukitwa benim se bibiampo so nyame ye we ran to
meshia wenyami mechia bobone mechia mi bone umimabo yesuwe umimabo yesuwe sisi ameshia wenyami mechia bobone mechia mi bone wenyami all the time I wanna try Former MPP constituency chairman Udu Eke Gumbe Bon Gumbe sa yes Gumbe na name but he's a great politician. Okay, baby adu mi kodin komobi na masa beto am dwumadie so Achema Boabo Royal Association pedefo aba be kamensa ewa ha chairman Kwadwo Adakwa ena Owura Nicholas Odro pedefo mama Achema makwa ba eja Kwame na pombo kode nyame adom den nyame ase Brady ko ubedu da ben sisi e ubeni adoni bibia ya ongran adwuma do so ayedi nyina adwuma do so ayedi nyina namba na nkran sei nyame adom bibia e fan de nyame ase yo eno so ye makuma ko enum e wa babu krom ha metemo nkan ba emre nti ntimi amabi ye begire mu papa enzo to nya na ye comfortable baby etete ne kama he ohin bia ntunika ohin bia ansole obi ati baby kama ya be adwuma pa ma na mani agimi de na continue to no bontri ngomisi ha na wanyi baby atrafan sa ne pe ejiji ahemfo so sa ga paka chama enra ye num na ha da bi o Kwame ntonsu bedu da ben anope ya medu ye ni oh okay yo usi udu ye ni de ne aboaboman ni kotokuman etie mu nhyehyɛ dwumadie bia mudi asimani so no medem gi sɛ ya de pa yenhwɛ sɛ amanfo enemo ekwa ɛden na no pai mato akye yen ɛwɔ Ahenkan ne 3.3 FM so Ahenkan church so ɛden na de mabepe mu akyɛman Kwame em sɛ enra me de kan bo so kakra Achemo Aboabo Royals de buta bi asie ni so a pese ye Achemo Aboabo People's Assembly eba so 7th of October na enunti no ya decide say in sorry e wa Aboabo krom ha nyina no ye ne ombedinsa wo so na ye timopo a ya bo no ye ne omoche se de be ya omo so be kai omo members no ye asore ma no se de be ya da no duru ho a omo nyina be ba be kan ho ni atoto adwen afa kwan a ebitumi aye ne edi mpuntu papa emfaso wo so abrabo aboman. Okay, nese timopo amanya ne se mo pasa mo hwe na Aboabo kuro dua no epeja ne mpuntu obam anamboa pepe Kwame pepe na adentire manya sa adwen no se ne aganyame adom wo akọ school wabobra o tenkra wasi ufie o ye wadwuma bi o hwe oyire no ma wo vase ba ko menu bi a ja chop mo ne bi ebesu ti ade na mo ha mo se mo be kam ho aboma be pere ama Aboabo man nyina atumpon na ede na mo benya firimbo. Okay, enye die me kojo mensa da kwa personally menya free. Say oni chebi hene edi nkomo bi emre bi a emre tiewa bi achi. Nokre na oka se rantie ni mabawa no. Baby a omo free buy no omo ntwa omani no omo nkohwe. Na ebia school bi a okoye eso apa esese okọ na okoboa. Kwan a ofa school no ebia eso etutu. Se utumi ye den ekọ na akọboa enti no Achemo Aboabo Royals say yetiku na ansa na ohim kese sajefo amoatia ka na asemi enti na asem na okaye no na besi botaye si Achemo Aboabo Royals eni so ne pepepe enti emra so say yesaba say ye hyenioma ba ko mienu bi ase wo Aboabo krom ha ebi akoyie ba ko de nyina de ni esi politicians iba somba besum na na esi adane buachi bidi ajegon na ye hwen so a yesi de ani beto politicians ene ahemfo a okrum ha nko aso a Kwame Aboabo se ne etie ne sa na etie because medical aka say ye nana a onya ni ba bi ko ampuma kubra office no 14 years ni na enioma oyeye
ena still ye da so kuram asabo aboman nokre bibia meka ho biem nokre trudo ena ye ntumi nso nhwe se for 14 years na nampoma kubra egya ne ba bi koye no na ahemfo aka ne ahemfo almost sisu sesia no ntumi nya hwe ma bo aboman no yensu ye ntumi enhwe om han sa esese ye yankasa nso ye tumi den ekeka ye ho na ye di ye destiny hye ye nsem na etu anamon ebetumi di mpuntu aba ewo mrekwa yemfa ye ni ntu sa mpanifo ya eye ahemfo ene amanyofo no nko aso imposo omo obibi ombe ya yenso ye de ne beka ho a na aboa ampa na etumpon ba so far de ehu de omo yo enje wose yenso yetimi yire ye ho na ye bo mu chidom yie na kromu ni nyina oyo hoho oye kromani o wonsom oni nipa ansena meko Nicholas no obo chebi hini di mekire ochehe sajufo amoto fo pani tie ne kakra na na akobo ne din otan ho ani aduro na so me hu aduro ne enka ye jaya ebebo mai ebebo ye aboye nyina ebia me ochehe umpe masem ebia me fie na mi ntumi enka ebia hu se me sisi aso baba bi han na mum nia ewo me trim se mom ye siesie ye kro atachi akoda bi anya semaka afa Chairman, sir, ochehin tapes na me bo Peace FM 9 ka minya a lot of inspirations efrim so wasema ohen kan o se dachi o wangaza no na dachi obi anya sempa bi eden afa wangaza mum yensiesie ye man o se mum yensiesie ye kuro because obi afri krom ansa keken kuro na bom amana ba be ye oman ti se me ye tra ne ye aboabo na odan na nkwanta na nyina se a ya kikabo ma ene yenya oman na se betra de ensa hyedam fam se ahemfo twemanso wezam yohin ti kroni nampan politicians shebo meyewe enso hwehwe wo muntimi nyehu na kroni nampan a na ye boa ya na se se yense nti o chehin ba konkan ho baby a ufi your constituency come back home and make sure that you have something you be to the body who ye panyi na wo ko unchi no anya kwada bi anka nchew da se enya wo a anko nyina ha sa panyi ne due na wo dia ne se wo dia wo nkwa botom wo be fasika akas insia adan insia ebisi wo unam he na wo nya sika no Engrophobia and yet all private sector, or yet bright investment, 1 year, but 1 year on Sika won't you? Your mama, dear, more about Nana Medase, Sauti Chrome, Ufi Krobim. No way ye, Yamia Pejano Shirao. Now Abranti Ababa will be anti me and Casse and Papa Miss my Pejabe, what's happening in the win papa bonini papa. Neo Bebre Pomua. Ye will be brewe Pomua, abro. Baby empanifobia peja kodu pa ye twefa ya bono ajute ni panye enu timidia me ni chairman kwadwa da kwa ni owura Nicholas oduro ni achema bobo association royals meni om ya dwen se ba akofo ntimi nye e wose mutimi te ase obuo ni obrase ni ani diem na ye nyina ye nkamom we should ignore the individualism say when kwan betimi aye when no so ba ye wanya ne debi ye nyina ye nkamom ahoho kromafo akwantufuo eschoolfo carpenterfo na me say enura me sheda check the registration on my aboabo population is close to 6,000 aboabo population is close to 6,000 enipa empimsia house in my no kiosk ne ade mai tene je nipa empimsia ne akiri se ye kase ye kin ho bom na ya ye bibia ye be hin aban mo you don't even need aban bia to come in ye betima ye yakwan ye betima ye gutters ye betima ye factories ye bet school a chiachia bubu school so ya toilet ni ade kura ni nimu entabo dan school bi nine I want to say ora Nicholas my mra so chen yasem kan wunya inspiration bi free man a Kwame so anopa bi chia atiefo ene se wo Facebook nso a omo ehwe onyina me ne oche hen eye adwen pa asem o kan a epusu me bebre pa nse o se
sɛ daachi woni hɔ a edin ɛbɛn ana ɛbɛbɔ ana mfa so bɛn akola na ɔwɔ akyi no onya efi wo ho ana onya fi wo so ɛyampa me sɛ yɛnyina ababo ha ana yɛfi ababo ha na yɛwo yɛn nokre nyame adom wapagya yɛn de edu baabi ampa na sɛ yɛkɔ na yɛba yɛhwɛ kuro no sɛdeɛ yɛkɔ a na ɛteɛ no me sɛ yɛba no saa na ɛteɛ gota na ɛsɛ mɔ na ɛsɛ mɔ na nyame adom yɛn nso ana wokɔ amedin titiro baabi a nyankopɔn apagya wakudu Peace FM na wohwɛ Ahenkan so FM baabi a nyame edu abedu wokasa wano edu dwam ɛnyɛ Ghana ha nko a amanɔne nyinaa asedanka awurade tio manfo tio was yɛtie wa yɛte comments a if you outside ɛne Ghana ha nso eba na sɛ de ɔkyeman edi kaka sɛ mfasoɔ bɛn ana daacha akola bi a ɔba wachi no obetimi anya wɔ so ana obebu odin aka no ɛno nti na akɔ amenso nso wa start sas enema wi na wa start no nso wa anya wadwen sɛ ɛyɛ wo nko na ofi aboabo ha ana nko na ati Peace FM ana Ahenkan FM nti we organize yɛn akyem aboabo a nyame ayɛ adom ayɛtimi akɔtra nkran ana nyɛ nkran kompo empatam ha baabia ebi gwa wa brochire ebi wa kumase me kumase yam brother aboaje ni we mu nyina yeah we post ni odi post wo kumase ana obehwe obi aso mu adankwanta ese wadi nse hu dia sa na wo se eba na nyame ayɛ adom ne yɛ de saa adwen we ana adwen papa we ato yɛ ho so ese sɛ ne ti bia wo sɛ yɛtimi ɛboa yɛ kuro no kura yɛ nya yɛ kuro no ɛma ahemfo nko a ana yɛ nya yɛ kuro no nso ma politicians me say ayana Kwame waka sembi sɛ baakofo ewe adura egu sɛ mimi no ne gyina hɔ na sɛ ɔwura na me de ade asɔse a enguda enu titru pa nti na ne Sunday me sɛ nka Kwame wo adwuma yɛ chairman kodwo adakwa nso wo adwuma yɛ me so MC wa sɔre ka me so mo adwuma yɛ pa na nso ni nyina akyi no yɛtwa so sɛ aboabo mpuntuo nti yɛbɛba yɛkyi na ni komi ntwa no ukwa de wufiri na kwantin fie people uyo de hye sanity wohwɛ anamo ayetu ya yebetimi sɛde yɛdwen ne yensusu yɛtie no yebetimi ahwo ma na so ani Kwame yebetumi mi sɛ enani 3 days ye share woni pa bi o Peace FM ɔse sɛ wopɛ sɛ oyɛ bibi a ɛnyɛ sika kɛseɛ ana bibi a okosua abuchire because abuchire for life no e different ana yɛn so Africa ni tituru yɛn aboabo ha nso yɛ life no different mampolo mo town sa mpenifo bebre town enti sɛ yɛ kase ntumi a na yɛ dada yɛ ho yɛ betumi ba tumi yɛ betumi no enya me Nicholas me ma ho ɔden pɛ ana nyɛ chairman kodwo adakwa ho ɔden mo ana nyɛ Odi Ahenkan so ho ɔden dabida sɛ yɛ nyina yɛ kabom esi epija ebeyi gidi sɛ ebeyi ne nyame adom so ebeyi because yɛtena aboabo ha akyɛ sɛ de yehu kuro no saa na even ɛsɛ mo nanso yɛn pɛsɛ kuro no sɛ de tie no ɛbɛkɔ so saa nti sabe mmerɛ a wɔsɛ mpunturo ɛne nkanko etimi ba yi kuro no mu yɛtumi sisɛm na daakye akɔma bia no sɛ wo Odi Ahenkan woni hɔ chama kodwa da akɔ ni hɔ mikofi oduro ana Nicholas misumi ni hɔ a sɛ de ɔkyeman ɛkasa sɛ ɛdian na yebetumi akafa ho no na yɛnso yedin yetimi abɛda so saa mapiafo monikasa ekuo no kurafo a wɔno no wɔkura ekuo sika te ekuo no yɛwɔ sika yɛni sika ogyina no so yɛhwɛ na sɛ ekuo no sika sɛ menye ya yɛno nso akɔka kyɛ no wɔfa na kontin sɛ wɔfa oba no ne kura sika sika no yɛhunu so ntimi yɛbi nka ho na yɛmfi nwura no na yɛnkɔ anim nti ekuo no sika kurafo ɛna mote ne nkan sɛ ɔkyɛkyɛbi sɛ yɛbɛtumi so obi ka kyɛ sɛ yɛntumi a ɔboa yɛbɛtumi na mmom nyɛ baakofo adwuma ɛyɛ yɛ nyinaa yɛasɛdeɛ ti chama ɛnɛ ya mosem yɛ church tour no mo bɛkɔ nsɔre mu anaa sɛ mabɛka so Ahenkan fami mawie yɛbɛkɔ nsɔre mem sɛ yɛfi ha at least yankɔkora sɛ yɛtumi kɔ nsɔre bɛyɛ num praise before omo ntie yɛba salvation for ntie yɛba methodist for ntie yɛba apostolic ntie yɛba the more look wan o so na chapa yɛbɛkɔ yɛbɛkɔ Pentecost ɛne nsɔre aka no ebi amre ntie ntumi nkɔ nsɔre ni nyinaa nti sɛ wote yɛn ka
na de butaye si ani so aye de consori sorry no enu ninti mbre no duru so a bo modern anabra na fa wa hoden ne unyansa beta edwumadi n'achi se de be ya ye bitumi aboama aboabo enya ne ntoma pa ifra yo ti se mo consori ne na da se ne ebribe ma mo sa be consori ni bi ma na se ne ni di twato da se nen so se ebribe ma ye besa beto aso ti sorry aye ntimi ama ho ene no ne na wotwe so no e beba ho na amafo busa say achema boabo eye association people's assembly and town hall meeting a ebeba so e fine poten na eba so aboso ba ne meja pai town hall meeting no baso wo aboabo abonten kesim eye ahemfi nanimu ho okay say enkan tete no ne hwa na ebodwa ye bibia ye yie ni bibia enti ye de aboabo sako those days no na opepa ne nkambom ne asumdua na wo ho sa mre bi atwam no yes ha de aba ne nyina ya toto adwen na yetumi di mpuntu abre aboabo man okay eti enra ejamadaroma eye ye ba so nipa num ayi ti nipa bai pa tumi kwanje to mu se omupo mi na meye yi ne MC mpanfo nso tiase na ko ntimo tiase di ma me se minkuram ti dawuro de no de ebu bi pa na wo no bi enso fure busai se omu ya hoho na ma betra boabo ma si dan ma wo ma wa ha saa tan ho meeting omu okwan so mba bia na se eyaboabo adehye na enyo masem dabi town hall meeting no eye obia ote aboabo krom ha number 1 obia ofiri aboabo number 2 obia oye Ghana ni no wa aboabo ho do enti no so wo ya santini kura na wo achim aboabo ho do a yesre o sebra ne beka ye ho na yensom ani nipa ye nyina ye kan adwen bom ni adwen ko benkrom ni yesi we ni ebe ya ye betumi ayama na ye mpanifo se praye ohwe yi ba ko anebu na so ka bom di a embu oyiwa eti sa wutie wa Ahenkan FM so na ufra aboabo oti aboabo oyo hoho wasidan wo de wa hwempata ma yina we hwe adotai achiri ho breji mamo ekodam so hwe Peace Town hwe Living Bread hwe Akim State area ho se wunya aboabuni a ye twosa ha ya nchosa ha aboabo ha yoda unhu eba ye ne asenefo hye su nyansie ye mienu na be hye ntema kasane ne aboabo zuke buo mu kra den ache abomampo ni sa first na wo fa fon fra aboabo akwasane ne kwa no hu enso ne anaju 12 ye na mo ye ko bada bia hwinsi nenso de ne ye de aboa ye nipa bebrebe me say sabi efia metim eso ani wonso dia wotim eso ani ya keke hu boma akwan na yi monkimonka yebetime ye tuma ye gotes agu kwan ne so yebetime bie factory e wa aboabo krom a hwe emo ankwanta ne odama ayi enyinasefo ye we only need 1 or 2 milling machine I de be pom no ho ne ya package dia gu rubber fefefem ne design no achima aboabo rice and akotokuman rice where you don't need a politician to come and do this for you. I influence na mutu na we say me your hin we say me your hin we say me your into me your hin sabati Paul na kronabo inti I was say yanka said ye hyebrehye yensem na enya temdidie enya akutiabo na emomu no said ye be a ye betima ka ho abom ne akekiri kro no media me hwe baby aboabo New Town no said ye AC tre no say yankeke ho ne yanya bibia da kyem bebu san say timidi mu kodua kurom hei mu nkwase yewu amawu aba menchen mi bebrimu sense manfo mu nyansa amwa unya afie tena mu twa wo fa ho no wo so ne oyere ne uma unya nkran kwatran no wo se wa ne woga unya abrochire kwa no na eme de say after some me ye interview Peace FM no man bi wa abrochire frame from abrochire ka chem se Kwame mi fie wo Living Bread ho me pese ye kwan fiti adotai ekosi mi fie na bobo no sei chain inti ekabi amobebo no mamesanka me de I am ready to support because when we say adwena modi aba no eno ni the only way akrobi adopt e be ye ese kromafo no ebia wunyeska wo nyansa wo de beboa ebia wunyeska wo ahoden ebia wunyeska wo afutuo ebia wunyeska wo direction yagega ni nyina boma agya wadwo krobia wutie obi anhya ne de ase ababo ne yedi kan town hall meeting efia da bai na wotwe abontin kesim ene ye hyase no ndu bope yapon ye ko all churches ta so no kra ye bana mu preacher mu ntwa so mo me yanke asem nwi na munza kema me bwana eno ano no Kwame ti jamai Kwame it is going to be possible say one day before the end of this year and before the end of next year na sa dwumadi a ye be hyase ye betimi aye bibi symbolic say be a small factory bi betime bie dwuma bi aboabo ha
ebetima name no after aboaboman amanfo bo say anamo emrante etu ye aso aba omatime bia adwuma adwuma no nye odi ahenkan dia adwuma no nye kwadwada akwadea adwuma no nye Nicholas dia na mu adwuma no ye aboaboman dia meso me contribution wo ma yafa me baby yafa me wo fase bi anami nua bi eye adwuma e wo sa factory o. Kwame, it's more than possible. It's more than possible. Sisi ame meti hey adwene wo mitrimu ane se enka na nichne ya anka ya people's assembly na wi ama empanifo agyen hyehyɛ ya yɛpɛsɛ yɛde to akwam no atum ama ya kwanya no sɛ mo emrante mo hyɛ mo dwumadi am pɛsɛ mo di no mo hyɛ ase na kruma agye atum omunya agye tum na afi ye plans ne yɛsasese yɛde to ho a enra medical kan ye ma yɛho 6 months 6 months no ye betumi atoto enioma ama yehu sɛ o ade we de ebia cost ye that much but ye ya de mfaso be baba aboboman. We are talking about factory. Your factory na na cost that much. There be but ye hyase kakran ye nya factory kitwa baako na eno ye adwuma na plans de dey gugu akwam na no so ekoso na ye the next time no be a factory kitwa na ye build it and betimi a build it something that is bigger than that na kakran. Sure. Nti aboabu sisi akwame osi ye be 6,000 minim se dodo na enom pure water. Yeah. Enti se achema aboabu royals eni aboabu manyina ya kambum eni ya ye pure water factory kitwa bia ye produce nsuo a ya label no achema aboabu a obi be free eno ho akoto nsufufuro ebe ni de kwaso no mikro nsuo ne de so obe den yes na mfaso be ba ho ni nyina so aboabu man ne be benefit no one ababuma mma ene ye employer om ne be mo adwuma ye mo ti krom ha om ati krom ha ne be mo adwuma ye om ati krom ha na nkrata asem ne be mo ahweso no ni bibia om na be ye bosume so asabi om benya kakra gumbuto om benya kakra e de abo akonhoma ofie om benya kakra de ahwe om ma school om benya kakra e de atonioma bi na kakra na your friend is saying the economy of aboabo no so that is what we call the multiplier effect. Sure. It is more than possible and no one say aboabo man nyina edi omure be hye de yeyi na omama ye kwan ne say mrante ne mu be kan no ana ne nyina ye toto agye ekosi ye no momfa nya dwuma ne ye nhyase within 6 months we should see something meaningful happening in this town. Wonderful. Na ede ne betime si kwan a ebeke se ensusu ye papa ya emu odani mu ohwami entimi maso ye mfa se na awatwe bodwa no na hwehwe aboaboman ama na ekuo mankwa ne tewa se ne na maboma bu se na muntimi nto aso Kwame eno beye ade a ebeye ya pa na emum embu ya bemusa. Okay. Penifo say if you try and you don't succeed, try again. We will continue to try and try. Ekosi emra eye aboaboman any the authorities in aboabo ebe hu botai na si eni so no ene hu faso e de bebra aboaboman. Now do you believe say ebetimi aba say na na awotwe ye bobo dwa pa aboabo ahemfi abobo no wa na otwemi na otwemi no if you dey be na awotwemi no ebetimi asi si ebobo dwa ipa na aboaboman say ye ma nsempapa mu ka nyina no yensi ho Kwame aboabo ade hye se de minimum ne omo e aboabo ho do ne se de minimum no minim se if you dey be na awotwe no omo de osebe yoyo omo be boye chidom na ne ye wo bia ye ne omo ahye ne ye ne omo nyina atoto adwene se de be ya aboabo mpuntu hu nsem na ye kan ye betumi aye na abam chama me no ya dwen pesa se no a se da medika bo wan me nya time chire mu aye na se na eba se me master statistics na me de free se ene wo aboabo wo dan wo man so across so na oba wi secondary school wi polo wi university no anya obi obedu ani wanya police wanya fire service wanya immigration wanya military akwanda achiasi na wakakwam na eye na se atai se din enu nti enipa nyene betima go police enipa nyene be go fire service na wo kra brabo obetua so obi anoma amwa oba bi amfra nkwehye ma nti si etimi bie factory bu aboabo akwane wi odan school o wi atefa o wi senfans startup job abin amano na se kakra ko nti we de agira baifo ana obaga se program memba anamboa ene enye so unya baifo pa dia na se sebe
yanga se brane ni pani bi atem yanga se brane ntwo obi mpoa brane ntwo to adwen ne hu kwan a ye nyina befa so a ye betimi de ye nyansa ne ahoden ne ye sika abi adwuma aboabo ha na wo ba na meme wo faase na meme badaache wono so nya adwuma ya se we ovodro obi chirifo ase mpa ekodo na o nipa bonifo pa okay yamra homa ne so na yanhwe omo amutie no omo so esima enwatwe akai omadwe nkyere na yewia ne yekọ nsọrọ no ensọrọ mu ntwan yo eti ababuka mu kwaso lele tampa me fa apostolic na afuna mu hihye nkunya hello me mu anche mu akwa ba yaja o orisha ba within the same beam DJ abe mile mu kura no Ahenkan yo ye nko twetwe no yanko emre ni so yo ye bre ni sa tania chema abese ho a o kan wo ho ni nyina ye ye se be sia ye crazy bibi sa ye dia boa ekuro no enti je se bibi ni na se o man mo kam ho bom na mo ya aye boa pa mo ye da se be sia se de shere no hello me mu ache mu akwa ba ya odi kebra ko masaba bra ku yetio yo next week committee for them didn't plan assignment man enu ami hu assignment man o ka chem se obeba o le ne dom beba ma e beto abanati am ende no kure hello good morning good morning orisha ba ma kwa ba emu achenso yeah Pacha France o ka se free le Atavi mi ka se fra bo o se Atavi bra Atavi bibi aboko de boko miya if you dey na watwe your program e dey be ababuma nyina amra ubeba na uma o me papa ya gi papa na mudi apa no be boa ye papa mate me bo papa to ekwa mo faso amozi sade ne ba na nyame hira mo enye djuma amen Atavi so yami ni papa o so betima fra ba homa ne so seven predators o ya igbeni atrambo abo more than 50 years owo ne mpe onyamfa no wono so onkoda hello me mo anchi mo akwa ba mejojo orisha ba France na ka se free the president but from Kwabra Boahe wo Achim State pomu ho an wo bo Kwabra yetio na ta ba to nyame hira amen ade amode abade nyame hira papa evize me vi odan kwanta bibia sam padun ti ma beka boabo mo minti sha boabo fo mo to na mo minti nga se me ye ba hwa nim me ya boabo ni pi bibia ma na bibia sam padun ti ma be wale aboabo aboabo ti wa wale aboabo akonta madamfo udwagum me irene Kate why awjalo wabano na oyiri na ura findi ofa no wabano ninu ane mabra ya samse ena kwadwo base aha ase bibia zampedi ntu abeka boabo awale ya Kate adwa Kate ya Kate yemi to pomba no ena adwa Kate ofa no wa kuma minimo bia Once Brown Manaso 0201-944485 0554-820910. Ya twa wa dwen kire se nyame adoma efia de be na wotwe. Hello me machi mo akwaba. Ya jawapa. Na odi she bibia boko de. Nyame adom. Ya fro so ka se free. Me ka se fia ababo. Udi di say. Asem papa me de sa fia. Iste kwa yeti o. Asem papa na de aba no. Eda mase. Yesram say yenyina ebeboa ya ho ano mo yesiem na toto na ye pepepe mo na mo metra say adwuma no nipa ko ne bebie no banani na ho wo wadwe mu pepe no wo abefa wo na adwom bone kwa enye nipa bagufo na ebio aboabo manya ne ebebie ana do so wo mu hihye su no all the time no de agum no de wakaja say load 5 mo wani onipa ko bebie adwuma no banani na ho papa yate onya state ene say adwuma na betim mate amen eno ano asampa no aka no kronfo no aba betim wo bewia ye che nso ayi mema post for hello good morning hello orisha be France aka se free fa samedi na next am so si aboabo na ku ameyere bibia aboko de nyame adom papa aya cha uku mame ba chi robert yo ye tie wa dwen kire nyame beble nyame sam pa ni adwen pa mo dwen o aboabo ho amen bebi ame kan fa nyame fa so no fa ne mapa Emma Crody. Amen. Yes, I am Pibo at Tamati. Amen. I mean, the father Ben, what you been at Jabba de.
Pepa show me jina mu de den. Wa mama be twon de asem ya meyere no. Pa show me jina mu. Me da se. Why na eba homa no so akasima he enan ne apagye mu ne yakro no yakọ preview yakọ apostolic yakọ pentecost yakọ methodist yakọ salvation for edu amon fe meni nja 0554-820-910 0201-9444-85 eno ne ahoma ofra obeba so me pa chomo akwa yeah ori sha for so ga safre pa chomo di ajwati Adwa Kate. Bacha. Isi ana ukun frɛ. Mi wura no. Wura no mo awale eye enfe mo yakutia. Yo ye tie o adwinkyerɛ. Oh, nyame kyerɛ o. Di sɛ odi adwuma pa ba kuro dua yi. Yenim sɛ yen ma aywa no so ye benya adwuma ye. Adwa Kate enka bi da o jo ya ba aywa. Adwa Kate o ya ba aywa. Aba aywa ni de wanya mfie du ngotwe. O ya ba. Uya uraba. Ba die nya ebe credit ya ye. Mo. Te ye ma wo ho. Nti ye ma so benya adwuma ye. Ampa. Na mo so dia so ya sen na kuro yi mu na kwa na ye kwa ni mu. Ate. Inti nyame adma. Mo wa man ka be ha me. Me be ba me you tell me ho. Afa no wa kan wo bra. Obeba dodo. Me da se. Aha, obiri ne yire epipiasia mpadu kwabna bo ahe ena ne yire Adwa Gate onzo wafra wukumfre onzo wafra wo yire nzo mfre na yenko akasima miensa mienu mpo memfa last two call 0201 944485 0554 820 910 Avravo memo akwa ba mo ache Kwame odishe itia na pay mejo so odishe ne froze akasa frɛ wa unia ba kope a obutu asene top hess ma piafo achima sane ne ababu de yakwa ahwe ayenche ye tie wa dwenkyere ampa usie bi na mpeze nka mefro ne ekoche no wa ba idie yebebo nija unse no muhupa bo ibabo no atia me ne aso ya adwuma pai bo kache me anza kwa ne akoso uzi minim den bo hupa bona minti hupa ono kotara no onti kusi ono kotara pame na bora pame pa chi kwato onti kusi kusi krate pame mo Madasi boko uda munchira madwena mu ba mi interview When we saw so, just as a for the Mangusi Chen Grandia, Muddy First, Muddy Bar Radio Sua. I say, as a papa and McCoy, they an interview one day. I then your friend, I say. No friends when you boom for in power, I say. Okay, Chama, it's a then a mocha, Eddie Chato, Manfred, and me free Nicolas. So, Bradico, and then you can chato, Serbia, bit my call, and sorry. Kwame, say. Iti turunana amanfo achiro madwin no yesra amanfo mo wa chichiri ni benche nyina se ye ifiada ebai na wotwe invite obia ahemfo timi baby obia to me baby ohima timi baby obia to me baby abusua pani timi baby obia abusua pa anu se abusua na waso na hima aguna hima koto hima omu nyina obia timi baby obia okay se ya anya ne se ohinwe mra ana ohinwe ensan baby yesi aboabo mpuntrum enti se wo aboabo hanko ade a sure we say if you there na wotwe invite obia okay momra na enyefe ye show obia anim okay se nyankopon adum so obia benya hoden na saa ne du a saa da ne du a we say nyina abom de odo abodom okay esen aboabo mpuntrum enti okay ndamase enso da say okay chairman Kwame we dey born tofa that's right jumadi na ye bedi efiada ebe na wotwe no achema aboabo empuntu enti sure enti se wo ufi aboabo oti aboabo wo aboabo hodo na aboabo mpuntu ede wakoma so dia bibia wo ye fiada no fe no to nchen na bra na beka ye ho ne nyina ye ntoto adwen se de ebe ya ye jumadi ne mbra na wiye no ne nyina yesi ye nya adwen baako ehun ye sese ye na aboabo mpuntuo etimi ba na aboabo nya ne ntuma pefra amen ti etun safre obi bia ahemfo ni nyina ye behwe omanim se danu duru ho ombra no mbebo yen chidom na
program ne nkoso 13 sharp na yemfa odo eni asumdue enye naboabo emfa ne ntoma pemfra sharp yesabe sere asofo ne sorry se munka empa ibom idan se enipa utu na papa se ya na kaye bombom fo no so no o ma pedwom but nyame gyan be dum no life na wi aso obi ntime nkwati nyame enye bibi e ma ne nye yie nti asofo ne kristofo ne gidifo am kurum ha no munka empa bom na nam so mukonkonya dem a eno so munka ye real munfa real no nta ye chi na yensesa yesu ene ye ban na yansesa yesu ne ye ban a yesu gu aban so se dan emfa monkwa mun patam ena mampani ba na enfu nyina adwane won na ekohia no yaba praise be yaba salvation yaba methodist yaba Roma ababu de Roma ni ha. Thank you my DJ Fish. Musuo mo abranje fo Kwame Asante na entwitwa videos no fense ne yen postu Ahenkan Ahenkan FM achema Babu Royals e page ho na yen ma wabro change na ehu se yaba interview ha ene yan kama yiwadi Miami Kwame Asante kama yiwadi utimi tina ho mo manfo bebu ebefon chama eno mo ye mububa o ye ububa me tebe wa ha na competition ye achema benase ene aboabo na aboabo ni no bebu bere wa bonse ekuro waguye ni mase se poto o se mpanfo na bebu be se ochi adwen a twere ho na Kwame Asante host wotu no obi abebu be se ochi adwen a twere ho na adwen ye twere no adwen ni ho tututu beta o se bu be ba ko bi se mumuni ani fuseni omunyina fu yefunu ba ko na mumuni ewo oda na fuseni ewo asane a o me na go fu yefunu ba era ni akopon ebe fun pa ni ebra babu ni wanti me mu betre papa kasa enye be eno so enye kasa kwa kasa keke uti to towa no ano anwe bibi oni trim no dia tum oso pese ba ku bi obu ya me yem hye me osi den mi onini mi wonguram tina me hu krama ya me mene no wa boza ya le one is selecting his own representative abu say you activate your telephone lines I obia opeso obu competition ya kopim December the obedi first no we nya TV obenya fridge ye home appliances na eto no ye bronya ne be sa award nti ye bo I say group stages matches to ba na win na wo next stage to wana unimbu wana ade ho beba to ba na points abenya no na say build it up na team bebu be say me yonini me wo nwuram tina me hu krama ya me no we ye be I think you're born in man's name. What the channel, Kwame? The channel. But I didn't know. So, Monsieur Film, they say, a chance young Cassano, young Cranny, young Crook, and a Bayra. Because we are chinning out to make us a millionaire meeting room. Tell me who can have a channel. Now, Uka say a bear. That's a winning the oka. There was here Coswana, yes, Suya, Casaqua, Casabibu, a Jaco Jama Debi, San your money in Nicosia Manira. Say ye empenfone. Ye beto no moyo said the abrofo no nanse Queen Elizabeth we omuku odwan Ghana na oyisofo bi woni koku odwe bega se o ya bosomsem enso mo mbedi eso omuku odwan chesa mamre wo ho na bosomsem ye den wo ho ye wa mamre na wa bosomsem nyoma bi wanya bosomsem ntubu ba yanso ya tibo Edimasi ye concern sorry no ami shiramo consuenti Ahenkan 3.3 FM. This is the best radio station in the East. We have the best squad, best presenters, best production team, best DJs, best managers, and the best microphone plus the best studio. Have a wonderful time. DJ Nelson, so betima bampo dia, Bra Nelson. Enu akwaye owenji wakoka ho. Bosume nku be hwedi ebesi.